Kwadwom ti mmiɛnsa. Me ne ɔbarima a wahunu amanneɛ na anibere abaa no ano. Waka me de me kɔ sum mu, deɛ hann nnie. Me nko me so na ɔdane ne nsa ba dane ba daa nyinaa. Wama me honam ne me werɛ ayɛ afõ. Wabubu me nnompe, wato fasuo afa me ho, na ɔde borɔ ne ɔbrɛ atwa me ho ahyia. Wɔde me atena sum mu sɛ tete ntrɛdɛ awufoɔ. Wabɔ me ho ban, na mintumi mfiri adi. Wama me nkɔnsɔnkɔnsɔn ayɛ duru. Nso sɛ meteɛ mu na misu mefrɛ no a, osi me mpaebɔ kwan. Wɔde abo a wɔatwa ayɛ m'akwan mu fasuo. Wakyeakyea m'akwan. Wayɛ me sisire a wɔtɛ, ne tasuo mu gyata. Wahima m'akwan atete me mu. Wayɛ me pasaa. Wakunturu ne tadua mu, na wɔde me asi hɔ sɛ botaeɛ ama agyan. Wama ne kotokuo mu agyan ahyɛne me sawa mu. Mayɛ me man nyinaa asereseredeɛ, ne wɔn dwom daadaa nyinaa. Wama adenwononwono ara nko amee me. Wama ɔnwono abo me. Wɔde mmosea abubu me se. Wɔabrɛ me ase ahyɛ nsõ mu. Wɔasum me kra afiri asomdwoeɛ ho. Me werɛ afiri sɛdeɛ ahotɔ teɛ. Na mese, M'anidasoɔ ne deɛ mehwɛ Awurade kwan wɔ ho no ayera. Kae m'amanneɛ ne m'ahometeɛ, ɔnwono ne borɔ no. Me kra kae daa, na abrɛ ase me mu. Mede yei mehyɛ m'akoma mu, yei ho na mɛtwɛn ara. Ɛyɛ Awurade adɔeyɛ nti na yenwiee sa, na ne mmɔborɔhunu to ntwae. Ɛyɛ foforɔ daa anɔpa. Wo nokorɛdie dɔɔso. Me kra se, Awurade ne me kyɛfa, ɛno nti m'ani da no so ara. Awurade yɛ ma wɔn a wɔhwɛ no kwan, ma ɔkra a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no. Ɛyɛ sɛ wɔyɛ komm twɛn Awurade nkwagyeɛ. Ɛyɛ ma ɔbarima sɛ ɔsoa kɔnnua ne mmerantebere mu. Sɛ ɔde to ne so a, Ma ɔno nko ara ntena ase na ɔnyɛ komm. Ma no mfa n'ano mmutu dɔteɛ mu. Ebia na anidasoɔ bi wɔ hɔ. Ma no mfa n'afono mma deɛ wɔbɔ no. Ma ahohora mmee no, na Awurade rento ntwene daa. Na sɛ wɔhyɛ wo awerɛhoɔ a, ne yam hyehye no, sɛdeɛ n'adɔeɛ dodoɔ no teɛ. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛhyɛ obi yea anaa ɔbɛha nnipa mma. Sɛ obi pɛkyɛ asase so nneduafoɔ nyinaa ne nan ase, sɛ obi bu obi ntɛnkyea, ɔsorosoroni no anim, sɛ obi dane obi asɛm ani a, Awurade nhunu anaa? Hwan na ɔka na ɛba mu, bere a Awurade nhyɛeɛ? Ɛnyɛ ɔsorosoroni no anom na mmusuo ne papa fire? Adɛn na onipa a ɔte ase di amanneɛ ho abooboo, ɔbarima a ɔte ne bɔne mu? Momma yɛmpɛɛpɛɛ yɛn akwan mu nhwehwɛ mu, na yɛnsan mmra Awurade nkyɛn. Momma yɛmmema yɛn akoma ne yɛn nsa so nkyerɛ Onyankopɔn ɔsoro. Yɛn ara na yɛato mmara na yɛate atua. Wo nso woamfa amfiri. Wode abufuo kataa wo ho, na wutii yɛn. Woakum, woanni adɔna. Wode mununkum kataa wo ho, na mpaebɔ amfa mu annu. Wode yɛn ayɛ nwera dodoɔ ne akyiwadeɛ, aman no mfimfini. Yɛn atamfo nyinaa ahaahaa wɔn anom atia yɛn. Ehu ne eku, ɔsɛeɛ ne pasaayɛ abɛda yɛn hɔ. M'ani poro nisuo sɛ asutene, me man babaa pasaayɛ ho. M'ani poro nisuo, na ennyae, ennya twaeɛ, kosi sɛ Awurade besi ne tiri ase afiri soro ahwɛ. M'ani hyɛ me awerɛhoɔ, me kurow mmabaa nyinaa nti. M'atamfo pam me kwa sɛ anomaa. Wɔama me nkwa amem abura mu, na wɔasi me aboɔ. Nsuo bu kataa me tiri so. Mese, Wɔatwa me atwene. Mefiri abura ase tɔnn meteɛɛ mu mefrɛɛ wo din. Awurade, wutiee me nne. Nsi w'aso wɔ m'ahomeguo ne me sufrɛ ho. Wotwe pini da a mefrɛɛ woɔ no. Wokaa sɛ, Nsuro, O Awurade. Woadi me kra asɛm ama me. Woagye me nkwa. Awurade, woahunu asɛmmɔne a wodii me. Bu atɛn ma me. Woahunu wɔn aweretɔ no nyinaa, wɔn tirim pɔ a wɔbɔ no me ho no nyinaa. Awurade, woate wɔn nsopa nyinaa, wɔn tirim pɔ a wɔbɔ no me ho nyinaa. Wɔn a wɔsɔre tia me no ano. Ne wɔn adwene a wɔdwene me ho daa daa nyinaa no. Hwɛ, wɔn asetra ne wɔn nsɔreɛ no ɛ! Me ara mene wɔn dwom. Awurade, hyɛ wɔn ananmu sɛdeɛ wɔn nsa no nneyɔe teɛ. Ma nkatasoɔ nkata wɔn akoma so, na wo nnome mmra wɔn so. Ti wɔn abufuo mu, na sɛe wɔn firi Awurade soro ase.